makwara dia ba hima makwara choro kwa me choro shan ya ma shan wada ro ma before kin buru makwara afi wano ka se be kuta afi benjano te wonje shan no wada ro ma no mo ire ho ba sabi o afel na kuro wura yan kala kala e ma bibia yan bi wada ro wonje shan no no mo yina ya ho ba de bia no ka sa asomdwe me be kuro ma be kuro ba ma be mpa asomdwe wada ro shan no na asomdwe me kuro ma no ana chami oyi fransa eni nana fusia ampem bravo oyi to ba ma ye bi bayire afejo ebeka se fejo kese osom kese aye tibodom aye feno aye tuntudu edi tibodom ene aye afi ega yedi aye achire amamre ana amane edi achire enchirima ama omuso ngizan beni fose se we fi ko ngire abaya oyira awo gbado asi enti aye afashe kese a yedi achire tibodom ni wesi na se tibodom ewia eniya ene nana fusia ampem bravo. Our cherished viewers, I welcome you to Pimanpim TV. This is your favorite darling boy, Argentina. And if this is your first time, please subscribe to our channel, share our videos, and also don't forget to drop your comment. Everything and I let them up in the Chobodoma, where the Amanda Ghana, and if you are suffering, Chobodom, and another. Any can say, it's you are mini. I feel here, where my own for the lady. To crew, my mamma and Amania. I could keep a phone, I say, a chobodom, Obahima. I was a pain, the dom, the Bushina. Abusia, Pimanpim TV so, Nana Fusia Brago Ampem, and Ohuse Otututa Tai Nana, Edi Afashe. Na eya amamre na amane kese pa edi amabusom kese kotoko chumpudu na chiakwan ewu chobodom eninti nana Fosua Brago Ampem otosu mienu chobodom hima ono na etututa tai braso se eje nana tata yeje nana yoyoyo yeje nana ababa ede ne ko chobodom ahemfie nana ehye afashe kese no ohya ase na afashe no edin ede fojo kese ana fojo kese chese nananom a obu chobodom adi efiri teten 3D ede asom nananom ahini ewu chobodom na yeka chobodom dia na chobodom wura ote na nkanuru opusu nyaka owoso adoto ote krawiri eni brawiri ngoma so na Fosua Ampem Brago otosu mienu ena kuro no ede na bam dia oka ena eye ho ne ose ena eye ho dia oka ena ebamu ema chobodoman eniti nana nkasa ena Pimanpim eni crew ewo mu a yenso yebo ho dawuro na yesi nananom amamre hoyi yento ntwene amane yentoto nase titi obi ka titi obi kire eniti ena Pimanpim yeso yedi sa da boy ebre wiase afana nyina no mahu sampa chobodom ewo amamre chobodom ewo amane ye ka chobodom dia na enie eye nana Fosua Ampem Brago otosu mienu na oyi krowura chese nana
ɛkɔta no fie anaasɛ twɛbɔdɔm ahemfie ɛde afahyɛ anaa amammerɛ kyenkyerenkye paa ahyehyɛ so ɛno nti mɛsrɛw sɛ wɔne yɛn ɛbɛbɔ anammɔn akɔ twɛbɔdɔm ahemfie ɛhɔ ɛna nananom ɛredi amammerɛ ɛdi amanneɛ akyerɛ nananom tumi ɛne ahoɔden a ɛwɔ twɛbɔdɔm na ɛnɛ fɔdwo kɛseɛ yi titiri ne ne ntini a kyerɛ sɛ ɛfiri apan mu ne wiase afa no nyinaa ɛde wɔn ani ɛkyerɛ twɛbɔdɔm nana egu so a kyerɛ sɛ otutu taatan a ɔkɔ ahemfie ɛna kyerɛ sɛ afahyɛ wei anaa amammerɛ wei nyinaa ɛrekɔ so kamakama paa titi obi ka titi obi kyerɛ ɔba ahema ɛna etutu taatan twɛbɔdɔm ba ahema otutu taatan nana ɛreba a kyerɛ sɛ wɔyi ne maako ahenni ɛfɛ ahenni ɛɛdɛ tumi wura nananom abakwasɛm ɛna nananom ahenni nyinaa abiri nyinaa egyina ba ahema so yɛka tumi ɛwɔ ahenni mu di a na ba ahema ɛna ahenni nyinaa tumi ekura no ɛwɔ Ghana abakwasɛm ne amanneɛ mu twɛbɔdɔm ba ahema kurowura ɛna otutu ɛtaatan no kurowura ɛna etutu taatan no ha ɛyɛ Pemampem TV so ɛha ɛyɛ Pemampem TV so a twɛbɔdɔm ba ahema etutu taatan a ogu so a ɔreba ahemfie nana ɛna kuro no ɛda na bam a ɔhwɛ twɛbɔdɔm man so kurowura no a kyerɛ sɛ nana ɛreba ahemfie na amammerɛ ne amane a ɛsɛ fata no nananom ɛde na kurowura ɛyɛ twɛbɔdɔm ba ahema ɛna ɛtutu taatan nana abɛduro ɛyɛ twɛbɔdɔm ahemfie ɛsɛ twubuduo twɛbɔdɔm ba ahema nana Fosuo Ampem Brago a ɔtɔ so mmienu ɛyɛ twɛbɔdɔm hema ɛna kyerɛ sɛ ɛtutu taatan no nana atena ase a kyerɛ sɛ ɔne ne manfoɔ ɛde ɔdɔ ɛrebɔ domu na ɔmadi afahyɛ kɛseɛ a egu so a ɛretwa gu hema nana Fosuo Brago Ampem a ɔtɔ so mmienu ɛne nananom atena nkonnwa twɛbɔdɔm ahemafoɔ ɛna kyerɛ sɛ ɔmo aka bom fɛfɛɛfɛ a ɔmo hyɛ fɔdwo kɛseɛ anaa fɔdwo kɛseɛ afahyɛ a ɛwɔ twɛbɔdɔm na sɛ yɛka twɛbɔdɔm deɛ a ɛyɛ titi kuro a kyerɛ sɛ nananom ɛkyekyere bonoman nananom ɛkyekyere Ghana no na ɔmo so edi mu tintima paa na nananom ɛho ɛfɛ hwɛ ɔmo ahofadeɛ ne ɔmo afasuo a kyerɛ sɛ ɔmo de ɛhyɛ fa kɛseɛ yi ahyɛ nananom abosom animuonyam a na kyerɛ sɛ ɛnwanwa na ɛfɛ twumpuduo anaasɛ kɔtɔkɔ twumpuduo no a nananom tanobosom a ɛwɔ twɛbɔdɔm a santeman ɛde twadwira no saa abosom no enti ɛna yɛhyia mu ɛnnɛ na fɔdwo kɛse a ɛkɔ so afi biara no ɛna afi nso deɛ yɛde ɛhyehyɛ so yɛma nananom nyinaa tiri nkwa yɛma nananom afi nhyia pa nananom ɛho ayɛ fɛ na ɔmakyerɛ amammerɛ ne amanneɛ sɛ tete amanneɛ wɔ hɔ yi ɛwɔ sɛ yɛsom twitwe na yɛtoa so ɛma no yɛkama nso wɔ hɔ na Pemampem yɛbɛpie mu a na yɛde dawubɔ kɛseɛ paa ɛna ɛbrɛ Ghana ɛne wiase afa no nyinaa ama obi ahu sampa twɛbɔdɔm ɛwɔ amammerɛ twɛbɔdɔm amammerɛ ne amanneɛ ɛfɛ na oka Ghana amammerɛ ne amanneɛ mu di a woyi twɛbɔdɔm fi mu a ɛnyɛ yie nana Fosuo Brago Ampem a ɔtɔ so mmienu ɛyɛ twɛbɔdɔm hema ɛna kyerɛ sɛ otutu taatan no ɛnɛ ɛyɛ twubuduo afahyɛ kɔtɔkɔ twubuduo a kyerɛ sɛ n'akyiri akwan ɛwɔ twɛbɔdɔm n'akyiri akwan ɛwɔ twɛbɔdɔm ha ɛna tanobosom kɛseɛ paa a santeman ɛde twa dwira no ha ɛna n'akyiri akwan ɛwɔ nti nananom ɛredi amammerɛ ɛredi amanneɛ a kyerɛ sɛ twɛbɔdɔm hema ɛredi amammerɛ ɛredi amanneɛ Fosuo Brago Ampem a ɔtɔ so mmienu ɛyɛ twɛbɔdɔm hema no ɛna kyerɛ sɛ otutu taatan nana ɛtutu taatan a kyerɛ sɛ oyi ne maako amammerɛ ɛfɛ ɛyɛ Ghana amammerɛ ne amammerɛ ɛfɛ twɛbɔdɔm ɛwɔ amammerɛ ɛwɔ amanneɛ na ɔbrɛ deɛ ɛyɛ baako
Yes, it's one for the fair and Asama. Bravo out also each of them by him and I just say on any man for 8 just 80 by here and a photo Cassia and a photo Cassia don't mind 80 I'm out with some Cassia I was some chuku and buy it and anahema kura to tatai ha chobodom but he said to be can't to be chere na amame we yentoto na se amane we yentoto enuti enana ene na hema fo ene na hemfo akwa na mo a odam kuma just omo che Ghana amame ne amane f some Cassia the chapa, I would show them I finish you. I took on by him and I hate to that time. Just a pim, yes, you're bubble the room. I'm a dear self and you know, with some back. No crack at it. I hint him no crack at him out for one. Just a man of a dear and so if when I know him out for my book can fit out. The extra some pack. Ghana, our mamma, Ghana, our money. Now, my dear, no, the Cassia and it showed I just a Kura and another him. Oh, and a Kuru than a woman or any man at that time. And your honor, a children by him, any na himful, any a him for, and I just say, children want to so, would dear mamma any money. Aha, aye, children. The city to be can't to be chair. Locre, that's him. When he said, Mamre, and Tonkin, did not mamma near Mamre, and I use a day and bread. The map him, a tear for we are showing future of them. We are showing a future mind. And Kazam follow it region. There be a and a two video as a and a lamb as I said. On any man for 80 for joke as I say. Yeah, and then high Lura, and I just said, one of Lura, and I him and see our bravo, and I see our bravo, out of Lura. And then I him for that time. And then change like I see and then you change like I see as very and I change then the accident, so and I Emma Santabury, what is mine? And it's Nana, Bravo, I told them, and it's that time. Brura, and that time. And I'm to see a Bravo pumpkin. And then say, I would say, Emma, I need I
kakra na Nana Bahima, Jordan Bahima, Tata, Apa, Ayini Efe, Eba Hini Ahinia, Nokro Etino Kudu, Pim, no. Ena Amasancha me Sapade, and as Amasancha me Ajin, and Amazon Fraji Aji Dini Hodie, Ampa, Jordan, Kurura, Ena, go to Tata. And then a man for a mutual abrono. Fashe na by idea tis a FFI. Bahima Makware. Sure, Choro Kwame, the church and the mountain, what are my people to grow up? I feel one of cash at the Benjano. The one is shining. What are my number?
Sabio a friend na Krowura and Canada, everyone to be I don't know what you say no way in I hope Kazashum Jet, and maybe a Kroma. Kroma, Ben Pashum Jet, Shannon, now I Roma, you pray what I be almost Kroma, when you remember when you say, what a pro. I don't know, Shiny Pine, a family grow. Don't you say no? What I don't know, what you're going to let Madia Yeti, Baba Fletty, and a bench, a penny around every year for Bianco. 1 year, Mama Bianco Shunti, Mama Bianco Tias, Bonnie Bia, no more yet can't find yet. Oh, no, Miss Yeti, I fear the color you and I can't find out my island. And so I go to one a better. And enough is here. I don't know this. I'm going to buy him. I'm not an teenager, and never do any. I'm many a money by dear Casepa. I have to for you. I never do any. Never fish and it's and I thought you also said, I'm a gun. Air copain if I saw Eddie Cano, Bosom, I offended to go to if I saw Eddie and my men in a fashion. I ain't a for you can say by dear. Echo so and I go so at the break Ghana. And we are saying, I pay my TV show. And it is all shy. As you say, be like it now, was saying, I'm a before from and you actually. I and I'm not sure.
Abushafo aye Pema Pim TV so Mosomfo Agentfinani Chibodom na yewo no Chumpudo edi for kese a chese Chibodom ba hema na nafusu abrago ampim a otosumi no ono na chese Chibodom mura ene manfo etu abro no a chese amamre ene amane fefe sei no bremo Shema so ya aye Pema Pim TV so Chibodom na hema ba hema ena chese we tutu etatai at so ye emane yefe sei ena Ghana mamreti sei ena Ghana maneti titi obi ka titi obi chire eti ye de ma be tu Chibodom a Pema Pim etwa amame na mane kesie we de achiem efe na akono na enwawa we Chibodom chumpudu bosom kese a anata na bosom a we Chibodom no amame ene na mane ena etwegu no ocha ananom ena etutu tatai acheso maye amana ife yakọ akuti bare eti se egusu a heko ahimfie achese tumi ekatumi a kotokotu budo achese no ena santana ebe ni nsuo na ata ni nsuo etwadira awa santana mu ti ananom egusu a omo edi amama aye amana ife ha Chibodom Chibodom Korea ena chese amade igum eni asa na ahimafo so echo akasa efe omachi osha Chibodom ena yewo no Chibodom konfo na ko fia babio ani me ka sai eti ya bo kada chie bi ya mini na afia hia ya ma en fo gina di chumpuru kuru mama mena ni amane akoti bofo na ka sai Chibodom oba hema ne abusepan ni ne dom ne busuan na rapani bi chiame so ewa ha utie ni chiame na nanu mi dey amame amane ka bi kakra Chibodom ma yo ya metimi akani se Chibodom pre okura na nafusia ampem brago a otosmini Chibodom yema na ene
afi ɛda yedi afahye ɛde akyerɛ kure akyerɛ amammerɛ ɛne amane a ɛkyerɛ wei akyerɛ nea kuro no ɛwɔ no ɛne nti ɛyɛ adeɛ a afi ne afi biara yɛdi nana kyerɛ me ɔwɔ firi ansa ɛne ɛyɛ nana afosua ampem brabɔ ɔyɛ tu hɔ mbra ahema yɛdi bayerɛ afɔdwo ɛbɛka sɛ fɔdwo kɛseɛ wisdom kɛse a ɛwɔ tiɛbɔdɔm a wɔfrɛ no ɛyɛ tuntudu wisdom kɛse a ɛwɔ ha ɛno na yɛ tete yɛ nana no ɛyɛ asanfoɔ bɛgyeeɛ ɛde kɔdii ako a ɔmodii nkunim a ɛno ti ɛna ma yɛnya akɔtɔkɔ tuntudu ɛnti tiɛbɔdɔm ɛnɛ ɛyɛ afe ɛda a yɛdi ɛde akyerɛ amammerɛ ɛna amanneɛ ɛde akyerɛ nkyirima ama wɔn nso ɔmo bisɛ mpanyinfoɔ sɛ wofi kom yɛrɛ abɛn a wɔyera awɔ dwabɔ ase ɛnti ɛnɛ ɛyɛ afahyɛ kɛse a yɛdi de akyerɛ kuro ɔman no wiase nyinaa sɛ tiɛbɔdɔm ɛyɛ wura ɛne wura ɛne nana akosua ampem brabɔ ne deɛ sofara sɛ meyɛ kyerɛ me deɛ ɔmɛka sɛ ɔyɛ man hemaa mɛka sɛ ɔyɛ tiɛbɔdɔm man hemaa pɛpɛpɛ ebi ne bɔ ɔmo samane sɛ ɔmo yɛ man ne man hemaa wɔ ha ɛsɛ ɔmo ne ɔmo amɛ ɛni amaneɛ na kuro no wura ankasa ɛne nana akosua ampem brabɔ ɛyɛ tiɛbɔdɔm man hemaa si amɛka ɔno yɛ man hemaa yɛrɛ yɛrɛ kyea me ɛne nana kyea me ɔmo so asa na na ɔtɔ enti ebi so ɛyɛ tiɛbɔdɔm tiɛbɔdɔm man hemaa ɛna te sɛ ɔkyerɛ amammerɛ ne amaneɛ bɛwura ɛna te sɛ ɔdi na tubuduo ɛno ti ɛna ɛnɛ ɛpem apem yɛdu tiɛbɔdɔm a yɛde amammerɛ ne amaneɛ ɛkyerɛ Ghana ɛne wiase afɛ no nyinaa ha ɛyɛ tiɛbɔdɔm nananom ɛmu a yɛsɛ ɔbɛkyerɛ sɛ ampa kɔbɛɛ no ɔdɔ ɛna ɔmɔde ɛbu tiɛbɔdɔm ano ɛyɛ aborɔkyi ɔmɔde ɛbu tiɛbɔdɔm ano na ayini ɛfɛ yɛsɛ ɔwɔ me ne ɔwɔ ho ɛnsɛ owura no no ae a kyɛ sɛ tumi nyinaa tiɛbɔdɔm tumi nyinaa ɛsɛ baa no nansa amammerɛ ne amammerɛ ti ɛna ahemafoɔ ɛne ahemfo adrɛse kama a kyerɛ sɛ wɔkyerɛ tumi animuonyam ɛne amammerɛ ɛne amanneɛ a ɛtwabu ɔha bɛyɛ fɛ bisoo kurɔpo ɛkyerɛ ma amammerɛ ne amanneɛ ɛnanom ahemafoɔ ɛkyerɛ amammerɛ ne amanneɛ a ɛfɛ ahemafoɔ na ahohɛ fɛ sei sei ɛnambe na ewu ɔba ahema ne fɛ sei ba
afisia bravo just no number àwọn ẹni tí ó sá ní ẹni ẹni sí ọ̀pọ̀pọ̀ ẹtí ẹ̀nà bẹ̀rẹ̀ ọ̀rọ̀ ẹ̀nà sísọ akudi bari aba a nananom atena se tie o chebodom ahemfie nananom atena se a kyese enche nananom de amamre de toaso ebe hihye so enti ba ahema nananom atena kunda a obia atena se a kyese nananom edi amamre a kyese ha ayefe ha ayede we ene fe nsampa nananom ewo amanie nananom ewo amamre Ele say we feel good na bia aya na ora ejabo ase ele ti e na puma mpem na de amamre na amani chinchirenchi amani fefefe art se yatudu se fojo kese na fojo kese e de future bodom apre nananom ahimafo nananom ahimafo na chese nso aje omega Wa o kan fo papo ile fo wa be ma o ma wa ti ame fo akose se ya me na mi ya ma ene de bi ayi isuani a o ti ya sama na na bi ya cha ma mre na ka wa se ko ka hu wa se wa no die se papa ani fem na so apomtiti sisi o ayarehwebia na so wonti mun kase ne santi na mana na tena so wa da wonti maka da na ankeyi na ba ko a jese na bi ko se sisi a chafe fosu na ne samba ti a chafe ko le se ma na ba cha ma yo ko ka ni na ma tra ko se ya na no be bia no na ko afanso Zedie, na ba. Ya ba ti sire mada na se so.